Not from money from Yo, Abusuapanyin, ini wadaruma. My entrance, you know, any come watching when on Kafo. This are not paying Akropong Adaruma, but we may have been my mouth is when you are son. So I made a domain, you ever do Chewa, na Comobi, other two. See about 2 hours, I'm very a man of consum. You see, you know, you're a rich yow, I'm watching. I don't pay it. Start to bump you. Yo, you say, Senia at the home. Then I will have to see you. What do you mean? You say, Chame, Yabua, Chame Quadadi, Chame Sofia Ferry, Guinea, and Guinea Command, Peter Cameron. Was happening about Hanyakuma to be a common saying, Abusuapanyin fi Akuapem ni fi Akropong nti na so tu abusua no na se abusua na ye anoboaboa ene bia oye na wahwe bi o se na wahwe ni se Kronti and Okoman Elders na ye wenke asa na fi na wahwe ni kakra. Jesus said, and Yamavi Ichagu. You won't see Nichagu na and Kohi. You can pay transit. Yes, you say. You Kronti and Okoman Akropong. Kronti where we know. Transit, and she says so. Send it to be Hanon. Sanyam Nichagu, Jesus said. Oye Akropong ba na ofie busuam se gotumi adi ho nkomo bia Jesus hwe Abusuapanyin na Abusuapanyin asotia na mia ati se oye bia otumatia so ti ya no pay Okoman Kronti mpanyin who Akropong said you could take Akropong. Say military on a pay. Say Onena Oba Odofu was no start. You see, you know, there is a hormones and I hope someone idea Ujawa Tramushi. Once over Sumuka among Bayedi and Pabima idea. And Tina just say Ataa Magari Nakao. Emotion, San say, Hona, Magaram so bow once a year, Moya Mosesina, was who be Mugua, Tianaka, Tianona, a da, Baba, no say, Ataa Magari. Okoman Penisi, Yamon, was something of Boa Maniano pay. Na, you let you know, and say, to see a woman, you know what she send it. This na what you send there. Na wama watu wanka say. Wone oba na wonena nyina wihiem ahemfi. Na asembie obia nyina ya twetwe wasomdwe kwanso. Ye baya yina irisi. Na mana asaba na fatu gwa preko. Sibia why say. And I'm paying a name was young what I'm on yet. Say, feel no way, foot and Matty, so did you say, I'm can you how can you know she's my bone? You will not be small. Send it, send a many other can, to say, a year sister Ataa Magari. Nini ya why and say, what you're among via Enfata, Abusuapanyin then Fata among. So what you're among beer or the
no sem aboson sem sabe akuntia abusia ene oman ni nyina abusia bi ni oman ni nyina ntiam se ne foto kura de na man bibiri em se we Abusuapanyin bi na obi edibi akire obi a ti san yema na wayen eno Okoman panyini Kronti se soti abusua mu no fie Akropong kru mu ana se san me nyina abekọ wiase afa na nyina no bi ehu na sebe ntumi antara wase na won antoto ya na mse na enkoyi international pe yemra mi hu na okwan bi aso no una betumi de won nan wo faase o se oba no obusu ne natumi abre won ni nyina esinkuma na yatoto na yi ato yi ntina asama itina hone na ebaya sa asemu so nti kitayensha bi pamba kwa pe ndi asoma yen si famisi asoma so nya famu amane na wochi se na ni etinkomo sa yo tena kora na se bebi obi a oto sa friend na se osaka na kese unni na mochi na mo na maba no bi do dia se mo ya munim na ahimfo nti ofsho cha mewa kwa bia so na hwehwe oberema ya yemu bia ba hwie bia ni bebi obi a ne nso bi hia na yere wa company no na ye ho ni ekotia so ni aka ti ya ba ya enhasamene naso na mention am tempa na usape bia na wache wonje ya amse krachi wo video no wa photo wo na yeso no yi kakra nje mate wo se Okoman bia so ne bebi saba mate na eyame ahu biro kakra mera mi na social media nso na me Abusuafo bank ni Asia adwendwen mami tu anamon klase bebi a atana obia omra numi hume na ma akoba sana ehu sania eba so amo na me besi mmiri a yɛte ha yɛ maintain no nkoko bia mmiri koraa no to nsa frɛ me nua panyin ɔno nso ni baabi ɔwɔ wɔn nyinaa no obiara nea ɔnyɛ nti yɛgu so hwehwɛ no abusua no nyinaa yɛgu so hwehwɛ no maka late ni baabi ɔwɔ a ugwa Onyankopɔn koraa ɔhyɛ n'ase ti no yɛde no bɛba na ɛde sɛ ɛyɛ ne baabi a sɛ ɛde yɛ to bia ne yɛde ato sɛ na ɛkɔ so nyinaa wo sɛ aboa no aha wa wo nsɛ ne bɔn sɛ na ɛbɛɛ na woyɛ abusua sɛ bia ɔwɔ de wosɔ de ti a na aka ne nyinaa yɛ ahoma wo ne ti ban no nti yɛntumi nkwati kokoro bɛti mmɔpɔ ma ɛnyɛ yie na ɔkɔ biara so na ɛsɛ yɛsi wo so na afei baabi a wode hye no wɔ biara no nso wɔrehwɛ na baabi a ɛsɛ yɛde asomdwee to no nti sɛ na woade kankan biayɛ na ɛde asomdwee aba ɛsɛ sɛ na nneɛma no kɔ na ɛgu ɔman no anim ase ɛgu abusua no nso anim ase ne titiro na yɛtena ase na yɛhwɛ ha pɛpɛɛpɛ a wobɛbi sɛ na dɛn na ɛha mo na nti montimi nka nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ na yɛkum biribiara na ɛde asomdwee bɛ ne ɛnti na Akoman na Kronti asomane sɛ yɛmmra na wo ne ti ban wɔ abusua no mu sɛ wɔde wo so de ti a na aka de nyinaa yɛ ahoma ɛno nti na wɔakyi yɛn sɛ yɛmmra no panyin mu nti yɛbaeɛ na asɛm no tia ne na nso wɔagye yɛ mu yɛn nso yɛde nkra kɔbɔ na mmom obirɛku nam wɔdi ne hyew so
Send me by Miss Abakan. And I don't mean some of you. No more Miss Canada. I don't know you about no more. Me Abusuapanyin and Swans on the BBS. Now, wash it, send it to go to a co-fine so there. Yeah, and then Linia, Okoyenu. The beer Okoya Kojina, we ye ma one, and no say an enna. No mamma, Abusuapanyin side in the hall. Until I want to moon some more. Munsum wo eho na eso mo price anya hwe kura obi nim hu bi nkuna rentumi ne mfa ne pe nko anu nso ye gusu dwendwen anu no nso se ne be ya mo nso anka me ya kwa nche na oli ama nche ye be hwe kwa mpa ye fa yo we ya ni se o bre nya se no nsi apepepe na se o kwa adwuma se se no no na bo nsi apepepe se o bre na ya dia kwa nsira ati aso na se ade nche kra ade achi kakra mo betumi de bibu akra ni e ba no ma me ni da ma se o na se ni ko se ade bi kuto na krumo e ko bia wona de woni bia wona de ade no kare yo da ma se no se tra no pe I don't know na e ra don so fa mu ko dia so je